Dɔmahene no owuiɛ na the present Dɔmahene bɛn na yie no Chief Mourner Asumigya Oduro Nimapau. Oh, okay. Chief Mourner Asumigya Oduro Nimapau. 1999 kɔpɛ krataa no hwɛ ɛyie krataa no Chief Mourner Oduro Nimapau. Oduro Nimapau no na ɛkɔhwɛ ma bɛto aba so ɛwɔ Dɔmahene kuro. Bɛto aba in 1999 mo a motie me no bloggers no a sɛbe sɛbe mompɛ sɛ mobɛsua adeɛ no bloggers no a mompɛ sɛ mobɛsua adeɛ no monsua adeɛ na sɛbe sɛbe yɛabrɛ manim bloggers no binom sua adeɛ. Ba bloggers no so esi mu sɛ wɔn nso yɛ ano ɛyɛ ntease na wɔn nte anaa asɛm no kyerɛ mu a They are not prepared to some of them they are not prepared to learn. In 1999, Dɔmaa, oh, Dɔmaa for more than 3 400 years no, royal family no, ɛyɛ Atoase ɛne Akanase. Atoase nea ɛwɔ ha yɛ yɛ anaasɛ? Well, I don't know, but I know the history sɛ ɛyɛ Atoase. Atoase bi wɔ ha. Ɛɛ toase toase bi wɔ. Ɔka toase. Okay, ɛno yɛ Atoase. Aha, Atoase. Okay. I am saying it bloggers na mo na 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 ngambi ma yɛ no ngambi ma yɛ foɔ no please listen. Me mo akwaaba ɛba Skeleton Man TV so Skeleton Man TV ana wo hwɛ yi sɛ wei yɛ wo first time a ɛneɛ bɔ mmɔden a subscribe mia notification no so sɛneɛ anytime biaa yɛde video bɛto mu no wo nso nsa bɛka no anya bi ahwɛ wo hwɛ wie a comment fa ho Kyerɛ w'adwen fa video no ho abusua like video no na share share ma obiara nso nya bi nhwɛ medaase bebree abusua. Lawyer Obiri Boahen abusuafoɔ wɔde nsɛm bi reto dwa wɔde nsɛm bi reto dwa Lawyer Obiri Boahen kyerɛ mu a asɛm a ɛda Dɔmaafoɔ ano sɛ da biara wɔrekasa a Dɔmaa ne Aduanaa piesie Dɔmaa ne Aduanaa piesie no Wɔse nokorɛ biara nnim. Obiara a ɔbɛka sɛ Dɔmaa ne Aduana piesie no, sini huu, ɛnyɛ saa na ɛteɛ, ɛnyɛ saa na ɛteɛ, na mmom Aduana piesie ne Asumigya, Asumigya ne Aduana piesie. Ɔse kyerɛ sɛ Aduanafoɔ nyinaa Asumigya na wɔyɛ dɛn? Wɔfiri, Kumawufoɔ firi Asumigya, Saa ara na Dɔmaafoɔ nso wɔyɛ dɛn? Wɔfiri Asumigya na ɛyɛ batatuo na abusuafoɔ wɔtuiɛ a wɔn nyinaa wɔyɛɛ dɛn? Wɔkɔtenaa baabi foforɔ. Enti sɛ wotu firi baabi a wofiri na wokɔtena baabi foforɔ a abusuafoɔ, ɛsi dɛn na woka sɛ wo ne Aduana piesie? Etu ɔno lɔya Obiri Boahen ne deɛ abusuafoɔ wɔma obiara ate sɛ, sɛ yɛka sɛ Aduana piesie a ɛnyɛ dɔma na mmom no ɛyɛ Asumigya. Asumigya na abusuafoɔ wɔyɛ Aduana piesie. Mom yɛnkɔ ai ne yɛnkɔ tie lɔya Obiri Boahen. Kafra Na woka na ayi wɔde akɔ. ayi sɛpaase no sɛ mentumi nyɛ abakɔsɛm wɔ hɔ. Sɛpaase abakɔsɛm wɔ hɔ paa. Ɛɛ sɛpaasefoɔ binom wɔ Sunyani na sɛpaasefoɔ bi wɔ Domase. Saa. Yɛanto yɛ a wɔaka baabi nnɛ no wɔn yɛ sɛpaasefoɔ. Okay. Ɛnti sɛ wonim Sunyani nso a woduru baabi a wɔn bɔ bɔɔl no a Coronation Park. Coronation Park no Twenamanfoɔ akyi. Okay. Tweramanfo sukuu no n'akyi sei. Ɛɛ ada no bɛyɛ num anaa nsia toatoa so. Ɛyɛ Sɛpaasefoɔ. Okay. Sɛpaasefoɔ binom ti kɔtraa dɔm ase. Okay. Nana Kofi Aboa. Wɔn ase firi ha. In fact, they left about bɛyɛ sɛ 200 years ago. Okay. So 200 years ago. Ti Sɛpaase a wɔka sɛ wɔbɛkɔ hɔ no, Sɛpaasefoɔ no bi wɔ Sunyani. Okay. Sɛpaasefoɔ bi dɔm ase. Yantoa na bɛdi ne naawɔtwe no. Ɛyɛ Sɛpaaseni. Ɛyɛ Sɛpaaseni. Wow. Yeah, ɛyɛ sɛ paase. Historian. Ɛyɛ sɛ paase. Yɛyɛ history kakra na ansa na mɛsena kɔ so no. Na ano mete sɛ no ɔmo ka sɛ ɔmo bɛyɛ yie Kumawu. Yeah. Kumawu hene na yie bi. Dada no. Dada no. No fi mu no. Yeah, ɛnyɛ madamfo yɛ. Na sɛ madamfo deɛ ɔte ase. Madamfo deɛ ɔte ase. Doctor. Eh, good. Now, obi abisa me, mekɔ social media na mete sɛ bi ɛka na ayie no mo mma binom mma yɛmfa ho. Ade nkyekyɛmu wɔ mu. Eh, well, ah, nyɛ kumawufoɔ. Obi sɛ Aduana panyini baako. Na Kumawufoɔ, wohu sɛ Kumawufoɔ yɛ Aduana. Okay. Kumawu yɛ Aduana. You know, historically, Akanfoɔ no binom a wɔn firi fam wɔ Asumigya no, Kumawufoɔ ka ho. Okay. Akanfoɔ no a wɔn firi um, fam no wɔ Asumigya, wokɔ a kwaeɛ no wɔ wo nsa nifa so sei. So wofiri Kokofu ɛrekɔ a, kwaeɛ no wɔ wo nsa nifa so, ɛda kwae ho paa no. Kumawufoɔ ka ho bi. Ebinom nso wɔ Mampɔn. Okay. Na ebinom nso ɛyɛ ɛɛ wɔn basically they are the Aduana. Okay. Aduanafoɔ no na wɔn firi fam. Mm. So sometimes obi ka kyerɛ mi sɛ ɛnɛ Dɔmaa present Dɔmaa wɔn yɛ Aduana PAC a asɛ historian mɛka sɛ wɔn boa. It can never be possible. Wɔn nyɛ Aduana PAC. Aka no bi Aduana PAC. Aduana PAC no yɛ fɛn fo. Ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ nsɛn mu na ɛbɛyɛ asumigyafoɔ na. Because wɔn firi fam baeɛ no, ebinom aka Asumigya hɔ, ebinom kɔɔ Kumawu, ebinom kɔɔ Mampɔn, ebinom ana ɛfa fam akɔyɛ Akwamufoɔ no. Akwamu ɛwɔ Akyem. Akwamu bɛyɛ Akyem, yɛyɛ Eastern region, Akwamu. So and the great Ansa Sasraku. Ansa the great Ansa Sasraku a ɔdominate wɔ hɔ no nyinaa nsa wɔm hɔ no nyinaa kɔ Kofi Pare hɔ nom nyinaa no na ɛyɛ Akwamu. In fact Akwamu dominated Nsawam, Adoagyiri, ɛbaeɛ baa ɛɛ ɛbɛsi Aburi. Okay. Ɛsane kɔ Wopɛ sɛ ɔkɔ asaman kɛse a, wofa wo nsa nipa fa so hɔ nom a, bepɔ ayi no ase hɔ no, Akwamu. So the Akwamufoɔ no yɛ Aduana. Akwamufoɔ no yɛ Aduana. Okay. Na Akwamufoɔ no, wɔn bi ɛna mmerɛ bi atwa bɛyɛ sɛ mfeɛ ahanu ne akyiri anaa ahasa ne akyiri no, wɔn dɔ wɔn man nti na wɔn tee wɔn ho sɛ wɔn ntena hɔ a. Nkɔ ɛdɔmanfoɔ. Aha ntɔkwa bɛsi. Ɛno nti na wɔn frɛ sɛ yɛdɔ yɛ mane. Dɔmaa dɔmaa no yɛ yɛdɔ yɛ mane. Okay. Yɛn pɛ sɛ bɛtena ɔmo ntɔkwa si. Akonya no to wɔ hɔ na akwa mu hɔ no mm. ne bɛɛpere fashions na hemaa no na ɔsɔpɔt group bi. Okay. Na ɔno ne mma. Okay. Na ebinom nso ɔbɛ ahemfo no bi nso bi wɔ adɔda fashion. Mm -hmm. Ne ba dɛ yɛ ntena ha ɛnko ma. Yɛ man sɛe. Nti yɛ deɛ yɛ dɔ yɛ mane. Mm. Dɔmaa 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 no n'ase kyerɛ no no. Ne ba no mu ara bɛbɛtena asunterɛ so ha. Enti no, wobɛyɛ dɛ na woaka sɛ dɔmaa no yɛ piesie because ɛso bi gya no koraa bu firi fam baabi no da so te hɔ o. Ɔno ɔnyɛ piesie. Ansa na ansa sasraku no mu ɔmo. Ansa na ansa sasraku no mu akɔ. Akɔ mu. Ansa sasraku koraa na ɔno no nyɛ piesie. Daabi because asomani koraa no a ɔno no kɔ eh, Crisabo Castle in 16 something. Na ɔyɛ kwamuni, aduanani. Wate aseɛ? Enti ba a bɛtu firi hɔ no a bɛɛbɛɛba no, bɛbɛtɛ so. Wobɛyɛ dɛ na woayɛ aduana piesie. Ya, yɛamanyɔsɛm huu. Ba a bɛmpɛ sɛ bɛsua, ba a mpɛ sɛ bɛkenkane, ba a bɛmpɛ sɛ bɛpɛ hu, na yɛnyɛ ahorɔ, na yɛdeɛ, yɛ, yɛdeɛ na, na yɛdeɛ ne apiesie. Na mesɛ, look, come on. So amanyɔsɛm no awuram awura ɛyɛ chieftaincy no mu anaa? Awuram. Awuram na ablɔko binom common sense bi adwene no ablɔko no. Ablɔko binom, ebinom common sense. Common sense, ɔhu sɛ analysis yi a meyɛ. No because even at times sɛ na bɛɛtu afiri hɔ no a bɛɛba sei no, na kumawu wɔ hɔ. Na mampɔ nso wɔ hɔ. Na mampɔ wɔ hɔ. Bɛ nyina bɛ nyina bɛ nyinaa bɛfiri asumigya. Nti asumigyafoɔ na aduane apiesie. Exactly, that should be the aduane apiesie sɛ ɛba sɛ yɛka. So ɛnkɔ nkɔba sɛ bi a ɛyɛ abɛyɛ sɛ bi a aduana no ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ana apiesie ne bɛyɛ sɛ mmara ne bi ɛbɛda so nti na ɛma wɔn ka ne saa na ɛma wɔn. If the aduane apiesie di a piesie yɛka piesie ne edi nkan di a it should be the asumigya. Mm. Because for dɔmaa deɛ wo deɛ ne bebree aba asumigya aba ɔsumigya deɛ na edi nkan kumawu wɔ hɔ ɔbɔ na ɔbɔfoɔ no koraa wɔ soro hɔ bɛso bɛyɛ aduanafoɔ no bia mm. eti bɛsoso no sɛ bɛhene wu a gye sɛ asumigya. Nka Aduana Aduana no deɛ yɛka paa deɛ Aduana all over the world no Aduana no should be Asubigya. Okay. That explains why in 1999 Dɔmahene no owuiɛ na the present Dɔmahene bɛn na yie no Chief Mona Asumigya Oduro Nimapau. Oh, okay. Chief Mona Asumigya Oduro Nimapau. 1999 Kɔpɛ krataa no hwɛ, ayie krataa no. Chief Mona, Oduro Animapɔw. Oduro Animapɔw no na ɛkɔhwɛ ma bɛto aba so wɔ Dɔm Ahenkuro. Bɛto aba in 1999. Mo a motie me no, bloggers no a sɛbesɛbe mompɛ sɛ mobɛsua adeɛ no, bloggers no a mompɛ sɛ mobɛsua adeɛ no, monsua adeɛ na sɛbesɛbe yɛabrɛ manim. Bloggers no binom sua adeɛ. Ba bloggers no nso esi mu sɛ wɔn nso yɛ ano ɛyɛ ntease na wɔn nte anaa asɛm no kyerɛ mu a. They are not prepared to some of them they are not prepared to learn. In 1999, Dɔmaa oh Dɔmaa for more than 300 400 years no. Royal family no ɛyɛ Atoase ɛne Akanase. Atoase nea ɛwɔ ha yɛ yɛ anaasɛ. Well, I don't know but I know the history sɛ ɛyɛ atoase atoase bi wɔ ha. Ɛɛ eh, toase toase bi wɔ. Ɔka toase. Okay, ɛno yɛ atoase. Aha atoase. Okay. I am saying it bloggers na mo na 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 ngambi ma yɛ no ngambi ma yɛ foɔ no. Please listen. Mane no ayɛ adesuadeɛ. Ɔn sɛ meka du baabi a meka sɛ mesua mesua mekenka mehu. I am prepared to learn and you must prepare to learn. Enti no, in 1999, Oduro Nimapau and the then the Kumawu Manhene, mm-hmm. they spent about 2 weeks in Dama Ahenkuro. Bra no mu si ɔhene no. Bɛsi ɔhene no bɛyɛ ayie no bɛbɛto aba. Bɛto aba no, Nana Agyeman Badu a ɔsɛ si ayi, ɔno represent Atwewase. Okay. That Mister Agyeman waka baabi he represented Akanase. The two gates, two royal families a for more than about bɛyɛ 300 400 years bɛdi dɔm akonya no ɔnyɛ Atoase ni a na ɔyɛ Akanase. But there they don't rotate. Uh, by vote. Kwana bɛbɛfa so they don't rotate. So ɛnyɛ sɛ bi a ɛkɔ ha a ɛmmra ha ɛba ɛmmra ha dabi is it by vote sɛ Ɔmanfoɔ no deɛ no yɛ different. Okay. The group of people abɛ deɛ they don't rotate. Unlike the Dagombes, Abudu and Dani, they rotate. Abudu di a ɔsan Dani di. Abudu and like the Sekwa, the Dovose, the Sorogo, the Fenyeku family, Sekwa, they rotate. Okay. The Dagombes, they rotate. Doma, they don't rotate. Wate aseɛ? Like wankyi. Sɔfo ase yɛ firi. Ahemfie yɛ firi. Nkwadua no yɛ firi. Wankyi ɛyɛ mmiɛnsa. Okay. Sɔfo ase yɛ firi. Ahemfie yɛ firi. Nkwadua no yɛ firi. For the past 500 years. Saa abusua ɛyɛ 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 niwa ama anaasɛ ɛyɛ ɛbɛtema so. Obiara wɔ ne history nkɔ. Okay. In fact, the Sofas yɛ firi and Nkwadua no yɛ firi no, they all claim sɛ they wɔn firi Odansie ase. Odansie bɛ bɛ firi Sukɔkɔ a a amena mu. The Ahemfie yɛ firi people have a different story. But whichever way you look at it, Nwankyia yɛ mmiɛnsa, Sofas yɛ firi, Ahemfie yɛ firi, Nkwadua no yɛ firi. Nana, ɛdɛn na ɛbɛba a saa ɛyɛ ɛɛ abusua mmiɛnsa a wɔabɔ sɛ wokɔ wɔn akyi a wɔtumi di akonnwa wɔ wɔn akyi no? Menim sɛ woba Asanteman mu ne Akanman mu a, yɛse abusua a wɔdi sɛ bi a Aduanafoɔ a wɔdi akonnwa ebi a te sɛ woba me kurom Gyampomani a Berɛtuo na ɛdi akonnwa wɔ Gyampomani no. Sɛ wonyɛ Mɛtema ɛyɛ Ɛnama no Mɛtema no soɔ no ebi a wei Mɛtemani, wei yɛ Mɛte, wei Mɛte ba wɔn nyinaa yɛ nnipa baako na ɛwowɔ mu nyinaa na wei akɔ wei akɔ wei nti ayɛ sɛ ebi a obi bɔ ayɛ mɛtema so wei mɛtema so no na mmom yɛ yi nipa firi na mmom no wei abɛyɛ sɛ busua mmiɛnsa yɛ yɛ different ɛfiri basa ɔhu aberewa baako let's take the wankyi obesie history has it sɛ ɔno na efiri fam na ɔde ne mma ɛbaeɛ ti obesie automatically ɔno na ɛyɛ. Good. Okay. Nti ɔba no sɛ okuta mama mmiɛnsa a, mama mmiɛnsa no sɛ biara bɛwo. Ah. Nti bɛwo no na. Ɔmo fɔ mo ɔmo so. Sa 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 sa. Amanda Akans. Amanda Akans no bɛdi wɔfadeɛ. Yeah. Eti. Ɛbɛrɛ nama no. Ɛhɛn eti eti aberewa bi. Mfitiaseɛ no ɔkɔwo mma nnum anaa mma nsia a, asɛm aba. Asɛm aba. Nsia no. Sɛ obiara di bi. Sa. Di kakra, di kakra, sa, kakra. Sa. That is the the ɛyi no. Okay. So baa bɛɛ ka sɛ ɛna sɛsɛ bɛkɔ social media let them go back in 1999 ɛyɛ dɛ ne bɛɛ to aba aselect the occupant of the uh, the Dormaa stool no. ɛyɛ Akan ase ne Atɔn ase. Ɛyɛɛ dɛn ne bɛɛto aba a, ɛyɛ Oduro Nima Pawu Ɛna ɛna ɛkɔhwɛɛ so hwɛɛ yie no ase. It means ɔno na ɔyɛ PAC wɔ Adua no. Well, me deɛ menka yi o. I'm giving you historical narration. History ade ama yɛ deɛ na ɛsɛ ɛɛ ɔmo na ɛyɛ PAC. I'm giving you I approach to commonsensical, a commonsensical approach to a complex solution. Lawyer na na A obi kwan. complex approach, a, a commonsensical approach to a complex issue. Nana So, ɛyi ɛ ɛ okay fɛ fɛ. so, so you see, so that is the problem a a ebinom bɛmpɛ sɛ ebi a ehu no sɛ nti mama wɔn akyi mama dagomba. In fact, ɛyɛ very common. Baabi bɛ rotate, baabi bɛ rotate. Dagombafoɔ deɛ no, because of the death of the Yaa in 202 and the circumstances a ɛmaa ne wuo no ɛbaeɛ nti no, that is explains why for about 250 years Dagombafoɔ ate aseɛ sɛ ayɛ no andane andane. Andane Ɛna andane ase adi. Yes, ɛno nim nka more than 250 ɛkɔ 300 mfeɛ 300 andane andane mmaeɛ abudu abudu mmaeɛ andane abudu andane abudu ambudu but even in the Gomafoɔ deɛ no ɛma no yɛ little complex koraa sɛ woyɛ andane anaa abudu a gye sɛ wote akonnwa bi so bi wɔ Mio anaa Karaga anaa Savlugu and then another town. Ɛti wonni akonnwa da wontumi bɛforo. Aha wonni akonnwa da wontumi bɛdi yɛ ɛ woma yɛ yɛ anaa. Ɛsɛ sɛ wodi akonnwa wɔ saa nkuro no nan no ɛyɛ nan no so. Wotumi di ne nyinaa anaasɛ wodi baako koraa. Wodi wodi baako so ansa na yɛ yɛ anaa deɛ no bɛyɛ vacant a. Yɛbɛ bɛtiw de waba. Yɛde waba. Nti woba saa a, na kyerɛ sɛ yɛbɛsi foforɔ. Foforɔ. Ɛno nti na ama Kumbungu there has been a problem over there no. Wate aseɛ? So that is it. So wompɛ sɛ mohu ɛyi no a. And that also, ɛno no san kɔ ma ɛka sɛ Akanfoɔ nyinaa firi Bono. Mesɛ ah, na ɛno nso ɛbɛtɔɔ mu dabɛ. Ɛba bɛtɔɔ mu dabɛ. No because woka sɛ Akanfoɔ nyinaa firi Bono a, Bono no koraa no yɛwɔ mu. Bono no ba bɛfiri amena mu. Bono, bono, amena mu no. Wowɔ bɛboro num. Wowɔ the eh, bono manson bɛ no ba bɛtɛkyi mɛn. Wate aseɛ. Wowɔ kofitia, kofipare, ɛkofitia ɛne asirifoɔ bɛ so bonom. Wowɔ hanu bɛ so bonum. Wowɔ koti bɔ so bonum and then there's another one cave bi ɛbɛn Pinihini yɛfiri yɛfirifoɔ no mm. yɛfiri yɛfiri wofiri hɔ de yɛfiri yɛfiri kuro bi bɛbɛn no rɛ no yɛfiri aha there's another cave there so ɔka sɛ aborofoɔ no akanfoɔ nyinaa firi bonum koraa wobɛnya five mm. bɔ no ne ɛhi mu a Ɛno nso bɛma yɛnsua adeɛ o. Ee, Akanfoɔ, Akanfoɔ nyinaa firi Bono. Akanfoɔ yi bɛ nyinaa bɛfiri Bono. Ah, I mean, what kind of uh, behavior is this? Yɛpɛ sɛ yɛsua nneɛma. Some of us are prepared to learn and learn and learn more. So, ka biribi ma yɛnhu sɛ ɛɛtɔ. Na ɔka sɛ Akanfoɔ nyinaa firi Bono a, Asuminyafoɔ no yɛ Akanfoɔ, Mampɔn Akanfoɔ, Kumawu Akanfoɔ. Bɛ so bɛfiri fam wɔ ha. So, what are you saying? Eh, na baba judge am say yɛsɛ nyinaa yɛ NDC foɔ no o. Yeah. Oh, I'm, I'm surprised about what is happening. I'm extremely surprised about what is happening. Eh, eh, NDC foɔ no dɛn twa ka na wɔn mu a ade bi wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn ho ti. Nobody can tell. Wontumi nti aseɛ. wontumi nte aseɛ. Ɛyɛ me ho. Wontumi nte aseɛ. Maybe they will be in a position to tell. Akanfoɔ nyinaa bɛfiri bono na waka atwa ne ti a. Captain Smart, Anɔkye Frimpong. Ah, don't know. Na Captain no history. Ɛsɛ. Ɔyɛ historian. Ɛyɛ because that ma bɛtena koraa ka sɛ Akanfoɔ no obiara wɔ nea ofiri sɛ bi nea ofiri baeɛ na ɔka wonte aseɛ ɛbɛyɛ ɔsere koraa wo deɛ accept it. Ɛsɛ bi bɛyɛ ma bɛkyerɛkyerɛ nneɛma no bebree. Na ɛyɛ dua nkwanta. Dua nkwanta Adu Yaw no, the first chief of Dua Nkwanta, ɔbae more than 100 years ansa na ɔpem so ɔsɛ tutu ba. Saa. Dua Nkwanta. Dua ya Nkwanta. More than 100 years. Dua Nkwanta huni saa no. Dua Nkwanta nyini kyɛne Asantemane. Wow. Oh yes. Na Asantemane deɛ ɛnyɛ 1699 1700. Nkuro bebree nyi kyɛn Asantemane. Nkuro yi bebree ɛɛ ɛyi ɛyi Akanfoɔ binom sɛ maka kyerɛ sɛ wokɔ ase na mhm. ase apemanim no mhm. wɔn yɛ adanse. In fact, me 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 research ɛne me studies a mayɛ no, I think that among the oldest no ebi bɛyɛ adanse ɛne dankyira so far. Organized groups deɛ ɛno koraa menyɛɛ ebinom bɛnya binom a binom so anyini paa mm. but nkuro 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 deɛ binom baeɛ akyɛ. In fact, 1200, 1300, 1100, 1100 na ebinom wɔ hɔ 1100. There's the possibility that 1100 wobɛnya hani because hanifoɔ no, they were in existence ansa na guans no ɛkɔ akɔ tena ɛkɔ yɛ gonjafoɔ no. So wahu? So when you are doing the history no a, na wabie w'adwene mu na wama nɔkorɛ ka so aba na wo balance balance wate aseɛ, wo balance na kyerɛ sɛ wofa wei ha na wafa na ɔde wabɛfa like the Akwamus. I, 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 I suspect that wɔn na ma Akwamufoɔ no ɛyɛ yɛ akɔtware fraw no. I suspect that that may be saa internal problems naa bi na ɛma dɔmafoɔ no bɛɛ. I suspect, but nkyɛn sɛ metwa. But you know, in history, akwamu ni paa de hyɛ mapa biara no, ɔnwe kɔkɔte. Ɛnam kɔkɔte. Yeah. Adɛn? Tama ne bɛ ne akuapemfoɔ no ɛko ntɔkwa no. Akuapemfoɔ no bɛsrɛ Akyemabuakwafoɔ no. Na Akyemabuakwafoɔ no ma abɛ nipa hensia no. Na ɛba abɛka the Treaty of Abotakyi. Akyemfoɔ no ma abɛ nipa hensia no. A bɛ ne Akwamfoɔ no kɔɔeɛ no a bɛ bɛ a bɛ defeat bɛ no a bɛtu kɔɔeɛ no. Bɛɛkɔ no abɛduru Fra no, na Akyem plus Akwam Akuapemfoɔ bɛ bɛkyɛɛsi Akwamfoɔ no. Ɛna ɔmo akɔko. Ɛɛ yɛ baako ba bɛɛdwane bɛɛtu kɔ bɛɛtu afiri Adoagyiri nom bɛɛkɔ. Na wɔn akɔduru nsuo no. So ne wɔn problem ne sɛ wɔn duru nsuo no a, nsuo no nso so bɛbɛyɛ da ne bakorɔ so. And history has it sɛ bɛyɛ adu nsuo no ano yɛbɛhu yɛn sɛ kɔkɔte bi firi wura mu aba na wɔbɛdi anim. Na wɔn ɔkyerɛ wɔn kwan. Ne kɔkɔte no de bɛkɔ. And it is interesting to know sɛ ɛyɛɛ dɛn na ɛyɛɛ dɛn ma nkɔkɔte no hui sɛ asuo fraw no, ɛha deɛ ɛnyɛ deep nti bɛyɛ no bɛfa mu. Ɛno nti na wokɔ Oti region no a, akwamfoɔ no bebree no ɛwɔ Oti region. Okay. Ne bɛyɛ wei deɛ ɛnyɛ kwa because yɛba no yɛnim sɛ yɛn anidasoɔ nyinaa asa. Nsuo bɛfa yɛn. Nsuo bɛfa yɛn, yɛgyina ha so atamfoɔ ba. So a proper Akwamu person, a proper Dɔmaa person, you understand, ɔnwe kɔkɔte. Ɛnɛ fila paa na mede ma wo no. Ɛsɛ ɛyɛ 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 wɔn akyiwadeɛ. Waboa wɔn da. Wɔ abusua ɛneɛ lawyer Obiri Boahen ana abusuafoɔ mo te ne nka no nsɛm a ɔde abɛto dwa ɛfa Aduana piesie ho yi wo ne no yɛ adwen anaasɛ wo ne no nyɛ adwen koraa kɔ comment section hɔ nom na kyerɛ w'adwen ɛfa ne nsɛm no ho. Ahanom yɛ Skeleton Man TV. Mese ɛtɔɔ fam a, yɛde bɛbrɛ wo. Nti sɛ wei yɛ wo first time a, ɛneɛ bɔ mmɔden a subscribe, mia notification no so. Kleke all no sɛdeɛ video biara a yɛde bɛto mu no, wo nso nsa bɛka no anya bi ahwɛ. Medaase bebree.